Yeah, good morning, good morning. Matiefoɔ ne madɔfo no mu a mohwɛ me video na morake. Nyankopɔn hyira biara. Na Awurade ɛma wo haw a ɛda wo so. Sɛnea wotie bi Awurade mpagya wo mfiri dɔntedeɛ biara a wo mu. Amanneɛ bi ɛda wo so a wosɔre a wodwene ho no, Awurade ngye wo mfiri mu na ɔnka wo ho. Maame papa anɔpa yi Awurade de asɛm bi ato m'akoma so na ɔse me nkyɛma madɔfo. Ene wiase a abai ayɛ aprepre. Wiase a ne yɛte no ɛyɛ aprepre. Enti nipa ndwene ne nua problem ho. Nipa ndwene ne nua haw ho. Nipa ɔyɛ nipa de a ɔndwene sɛ wo ya me de ɔyɛ me nua yi. Ɛbɛyɛ ne yi anaasɛ ɛbɛyɛ de ɔde adepa bɛbra no. Ene nipa dwene nia ɔno nko ana brabo enka ɔde ne bɛkɔ akoduro. Nipa dwene ɔno nko ani yedie. Nipa benya nka ɔno nko akɔ ne yɛde kyiniye asi ne so. Na ɔmo di n'akyi no na nsuo ɔtɔ na ɔmo gyinam na ɔmo asi ɔno apakanim. Na mekasa kyerɛ wo sɛ wiase a yebu saa bra no. Wiase agyapade a yɛpere no. Ka ne fie a yɛpere nti a yɛndwene yɛnnua ne ho no. Yɛndwene sɛ yɛnnua ne obedi. Yɛnnua yɛ haw ɔwɔ haw a yɛma ne nyɛ haw no. Maame papa. Yɛkae sɛ yɛwɔ baabi kɔdeɛ. Yɛkae sɛ baabi a yɛwɔ no a yɛbɛkɔ no. Hɔ ne yɛkɔ a ɔyɛ yɛtena brɛ mu. Yɛkae sɛ yɛkɔ hɔ a yɛntimi mma yɛkyi bi ndiɛ. Na asase wei deɛ yɛpɛ no yɛkɔ a yɛntimi mfa saa nneɛma na yɛpere ne bi ɛnkɔ deɛ. Aya na yɛkae. Benard da bia na metaa ka asɛm bi sɛ ntimi wɔndwum bi wɔ hɔ a mede ɔba bɔntene sɛ wosi wo kyɛn me a wo kyɛn me owuo. Na kyɛn a wo kyɛn me no sɛ wosi wo de wo ho de akɔ na kɔsi nsamankwan sɛ wɔntim ɛnkɔ hɔ bi. Na nneɛma a yɛpere so deɛ yɛntimi mfa kɔ asamando sɛ wowɔ bibi pa bi ɛyɛ a wowɔ dane bi si wowɔ kaa bi tɔ a ɛnka kɔkɔsi ni wɔ nsamampom. Na hɔ no wokɔ a wɔnkɔ nkɔhwɛ maame. Hɔ de ɔkɔ a papa bi ɔmfrɛ wo. Wokɔ a wo nua bi ɛmɛyɛ dede wɔ wasum. Enti nka agyapade a wowɔ no. Hɔ na ɛsɛ wopere no ɛwɔ nsamampom. Asamando hɔ na ɛsɛ wo do fie ni kɔ. Wo dare papa a wo kaa na wo do di mpua. Wo ndwene wo nua ho no. Wo nua kɔnde ne kora na wo nya na nka wo bekuna ka ho no. Nka wo de kɔ yɛ saa agyapade no ɛwɔ saa asamando. Kɔso hɔ no kɔ a wontimi ma wachi biem. Ba ha de yɛ transit. Ha nyɛ yɛ tenabre. Yɛ ba visited ɛwɔ asase wei so. But no matter how yɛbɛkɔ ba bia yɛfiri baayɛ no. Ɛnna nipa yɛ ne nua de a ɔndwene. Ɛnka awareɛ nkura no nea ɛkɔ so no. Bema wo teach ba ɔndwene ho. Ba ɔyɛ bema de a ɔndwene ho. Kɔs bia opere agyapade. Na nea yɛpere so no. Ai sɛ aburokyira yɛ wei, me de example. Yɛte aburokyira ha yɛ aduane kora yɛ nibe. Atare yɛ ntobi nhyɛ. Na uhyia wo nua na wohwɛ nipa ne yɛ bea. Na aduane kora obedi no ɔdwene adenti a ɔkɔ akosi dane wɔ Ghana. Nipa de betima abrɛ ho na atete nea ɔbɛda na awawura ne mu na anya yare ne akɔ akɔwu. Bi wɔ kora onwu na yare no abɛyɛ ne haw by Ghana ne so a ontimi nkɔ hɔ bi. Ɔkɔ Ghana so ane ɔkɔ akɔwu. Abranka odidiye na ɔhwɛ ne ho so yie na nka na brabo si ne yie wɔ aburokyire ha nka Ghana na ɔpere japade no nka Ghana no ɔkɔkora okodi 1 month. Bi wɔ asifia si Ghana ɔdo ɔma nipa kora mfa na niwe. Selfish. Bitiwa onya baabi na wo ɔma ne nkɔdem kora. Ɔma ne nkɔ ne dane ne ho kora bo so ɔteabroche ɔswete ye ne nyae. Ba sa nipa so ɔteabroche for years ne nyina. A onko na dan ne si wo. Maame papa ye wo baabi kɔ wate. Baabi a ye kɔ no ye mma yachi.
nti aya home tuye boase na ye no ye nua te se mensa maka abomi wo nua wo hawa ma ne nye wo hawo anya wo maame ba wo papa ba ana wadamfo kwa wo hunu bi na o problem a wo ne nche na enchere na uni asase so ono so ni wo hunu no enti jade pa bi wo wachi maye modimpa yankase asumasi abusuye nie asumasi emani o na yenja nnome na yere to ye maso ane ye kono me gidi say ubetie masemi na urade nka ho midina benard asante follow me YouTube na follow me wo Instagram ba bibia follow me na urade nshira wo so wate dodo wonua na ajapade ne yemfa nko ba bia